na me kan se we are hosam kese wa asase su wiase se nipa bre na de ho ano no atena sese eche we tse se de nipa e bre ho we ne nya dia nanso nipa bia de ka obete ase ahwehwe a eye bone a obehunu sen ka obetwe ho afiri mu no eno ye wo kra dia yes ta de ba ko aye nwanwan na eya ne se de ye bone no aye nipa kra dia no nipa mpese ote ho asem obra ote ase enipa mpese ote ho asem ebra ote ase de ye bone na nipa behunu no unya hunu bone na se ugya ya ada be fra asase so a wokọ wo de wa de ene ekro bone hunu na hunu ye na ugya ye no aye dwetire ne nhira de ama eno na boa mo onyankopon na bufuhie e pare wo eno na boa wo nanso enipa te ase a de obre ho na da acho obecheche no ope nipa kura bi sanse na adwuma bi ni baabi oye adwuma ne na ekoye ma no a ono asa timetena se bi se nipa na ope adwuma bi esa ya kan no ho de da acho obecha ma nkrofo no na de ofiri ase no wokọ a eye bone ohuna nko gyaye a ode na ade ebekọ no eno de o kan ho asem kire ne pe na ne buofu sofo kra na ne buofu beto beton samena ne nku dia pe e fense sika e de agya obi kina di fo na ne buofu abaton oyiri ni nsuo dia ma ni papa powder e de ma nipa e kina no agya no hokọ a ode nsapan asase eti su bi dofu edi hwamo na nipa ni edi hwamo nipa ni edi hwamo pa na nipa ni ko so ade bo nu amane ne ka kire ne na numre yi ono di fu ajuma Benjamin Shia all right Toast TV na so se otiase se we nipa na onyankopon bebu na ten na obewu a enye ne pe no onyankopon na beku no watwe ne gina na temu mu se de ono no nhyehyɛ ye tia ono ankasa behunu na obede Awurade ase de ode ne hono hunu so ne Awurade ye pe de onte ase adentia ohunu nkwan mu nueme wom wanya bi de ne ho ato no so ntonum se no ane de yatimu edabi ba ebe ya rewo ene mo broda yes edabi ba ebe ya rewo na afobonse odasani onipa no waye mobbo adana bonse nipa be pajanani na ento obi anim die na bema na basa de otena ha se ya oyeye adana bonse obi so mpajani ti no wanya de obehwe nanim adentia ono so ye de otena ha yoye yes bedofu yetiasi enipa
Second one be ebe wura bia na ebe sika de ebe bia ebe sika. Eno ni nipa ya sumdua. Kamo mi ni di na. Mesi so onya bi wa asase so a eye. Nanso nya odia. Israel nyankopon am na hom so wayi ni wadi a kire mo asoma me nipa manchai awon toto so ebi. Odi nipa ma kwambone hunsem le soma ame. Odi asore no emira to no de chiwade no nsem one hunsem le soma ame. Asore na bone fo sebo e hunsem no de soma ame. You did fight my Benjamin Massam Canon, said ye. Yawu Yatumuno. Massam Canon, and said ye, oh, ya betu yeno. Naso Yankopon, Tiase 4 years Israel 2 for Yankopon. So na me home so. Na ode ne nkra somawa so won se da di nipa chia na o se di nipa ya eni nipa tini ni nipa nsusuye ni nipa no a won se ya de ode ama huntumi nka yemi se ya ho se eye den na Israel a Onyankopon no osoma di forma ne ba Israel osoma di forma ne ba Israel osoma di forma ba Israel bia me se obeka oman no akwambone ho asem obi a okwa asore na o se wo kenka Bible wonim de America osofo bia nsunim Israel edifo a adi na asumfo Nyankopon Israel Nyankopon soma wo no omoba bia ho beka nipa akwambone ho asem saa nipa no Nyankopon tem de nipa ye de nipa afoma koduru eduru ye de nsu dia Onyankopon soma nipa bia ba obeyi ye fi yama ne yanko am Nyankopon soma ne se ye ha nko am nti no soma no enema mfa nkwa dwendwene mu Israel breso no odifo Malaka ni breso kwa di besi enne no eye mfie do wo sei na sankofu enum nyina ba omuka asafu ni pantem Onyankopon tasefo entem de nipa ye nye le fitintintintin na ye de aduru ye so a Onyankopon soma nipa bia ba oba ye hawti no soma no they say eda Ghana mai trim eda won to so Nigeria fo trim eda Zimbabwe fo trim eda Uganda fo trim so di fo nko ade onya ba ya nko anwo dwuma no be Shem fitinti enda sa difuo ne nema adifuo ntemu sa bre ne kwa na Onyankopon tasefo small efise onyame nyansafo no onim sese na bofuhie da no eda ne nyama ye nipa tiniwu unya wusu a okwa atemu Yes. wodwene nipa ho suma nipa bete duru ye die so no adifuo nyina
edi adane sɛdeɛ ɔhaw da so nko a ebefiri wo so ne ame ahu so we nyame nipa or a man of God wa ben or shit or powerful eti nyame atetete bere mu no osuma Israel makra no mo anka ebra kwa animu adabone na ben no ena modie watu mo kra jeje mu ena osuma mo adinya na wan na nya bi tete bere mu oda so kura mbesi ne Ghana akwati wan na nya bi mfinhia wa ha ne aduonum eni 150 years ni a oda so kura taba kuma mintie so obi wodam ne ne yesi wonya 150 years wo Ghana ha me pa cho wo fi ne mo frase ba no odi hia I tell you yes obi a free best 150 years ebe sinne eni na Ghana mining so wo sika bia no oda so te ase opa ko check in hwe obi ewu this will be that them na say na 140 me say o fi na mera ntebreba no odi hia ti de me kan say when the near be best 150 years ni a oda sukurem obi eni ho obi eni ho tibidofo de me kan say asasi so ironwona ye wadwuma nanso ma enkwagye hia wonsene wadwuma yes enkwagye nya sori abekọ ho asemo enkwagye ye ade ye bone na obehu na obejai eno na ye enkwagye ina no mi wa Yesu Kristo se odeboyeni ba kokọ asori a na abofo mpempem ani age ti asemi yo wose se deboyeni ba ko sakira ohunu ade ye bone ni ojaya deboyeni hunu ade ye bone ni ojaya wose na abofo wonani age ndi ade a etwa so mani hia wa asasi so edi kan wa bra bom de ma ene se me dofo e pa cha obenya nkwa e kan se ya ode ene wo ye obo bra bia wo yire ho na se esi wi a e pa cha emfie do se na bedi ni wo ha ena no ya na santre ma na ye na yiye 97 years odi asante nyina so hema enya asem ketwa asase enti nipa twa nipa ti wo hunkum nipa no ono wo mere ho ne etwa ne de ato minim se na nakwa wowui o won sase de ba bia na ye ne dia yes eto ja hoko oja hoko ye tonso ye sika enano papa ko Joseph ono nso awi bisa se wonya mfie sei ebi amfie wonya besa bi otwene kakra wo onso oja ho hwe nneema obre ye nyina ya na me ka papa ko Joseph asema me kan se nyegidie mo ho asem na me ka no ninim dia na kura no yes nyegidie mo asem tapi
Gidie de ono kwa se wote ase kro kan se bi se ono wa ba adwene edum anu wasa bo nsuo mehwemeti am se wa hwe enipa wa ba adwene wo betimi aba adwene wasa bo nsuo wo ba adwene bo nsuo ase wa ye ho de obo adwene bo nsuo a ya busa se tan se ono kura ba dada no ono so wabo nsuo da ope ba bia tena Nyankopon nsuo na oye ni mu na okotena. Yes. De me kan se de oba asase so obe ye nyina hwebra obre ye ni nyina no me pa chewo enya de se ebi amfirinhia wo hakora no nyaaye bi abro so wadie wotwe bi ni kakra ye me kan nyansa me do fo ha ye nche ye nche wo ha ebritia bi ni etwam se sunsun mame no kan se bi na ye nto aso elem do so ko aba ha bi e odi fo Yeremia mame shasi eti baako ni mo a eye shasi free 9 fabra Jeremiah chapter 1 verse number 4 fefiri wo fabra Onyankopon nam yorodi for Isaiah so Jeremiah chapter 1 Onyankopon asema nam yorodi for Jeremiah so ede ma asase eye eti baako nchichemu aye enan etifi asem no se Jeremiah frɛ ɔse Jeremiah frɛ kama mintie ɔse na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ monhwɛ mike ne mame ɔse na asafo Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ kɔi me nyame nwunu no yɛntwa yɛn ho mmara ma yɛntwa yɛn ho mmara nipa bi abɛyɛ bɔne biara no wagya Awurade na wokɔ asɔre yɛaka kyerɛ sɛ nipa deɛ a wobɛyɛ bɔne hwɛ asɔre bɛɛ no hwan asɔre a rɔfo bɛɛ no yɛsɛ nipa no adwene ama na nipa tete sɛ ɔdam na tintintinti masa yɛnka wo nasɛm o enipa na yɛ akɛse ayɛ adehyesene Israel Nyankopɔn yɛ wɔn oyi wɔn firi dɔteɛ mu na ɔde ne home gu wɔn na ɛkyerɛ bi oyi ahome na wɔn nsɛhwɛ abusua nyinaa bɛsa de adwene kɔ do wakɔhyɛ dɔteɛ nim sɛdeɛ ne wɔn fɛ ti bia mfa na na asɛ ɔtɔ soso ɔna asɛ yɛ bɛma wɔpɛgya nadeɛ wabusuafo nya ɔnyomfo na home gu mu no wɔbɛyi mframa no ama wabusuafo atam do wasa akɔhyɛ dɔteɛ nim that is God Yesu ka sɛ Kristo atorofo ɔsom na bɛbɛ wie yɛmmerɛ mu Kristo atorofo bɛsɔre ɔmo ne adifo atorofo adifo a wodi bɔne koraa ayɛ se nyame bɛyɛ oyie wodi bɔne a nyame etwe waso ɔmo se abɔnsamfo yɛ ofie ne atɔ ama ɔse Kristo atorofo David ayɛ bɔne ma nyame atwe naso na wo maame ɛkyɛ ama aba woyɛ bɔne na Nyankopɔn ama sɔfoɔ bɛhyira wo nyame bɛɛ no nyame bɛ ne di saa rɔfo no David ayɛ bɔne ma nyame atwe naso na wo yɛ fɛn sɛ papa kakari ba wo maame adusana na wo yɛ bɔne a wo bɔ dwama atu nye nsa tugu wo kɔnfo na nyame asom adiifoɔ sɛ wode wɔmɛhyira wo ɛne yɛ sɛ ɔmo sɛ nyame ɔne David nanteɛ no wo ka ɔnɔ masase wɔm na ɛbɛhyɛ ma sɛ wɔtumi aka David anim atwena so a woayɛ sɛ wo deɛ ɔsom ɔmɛhyɛ wo nkora sɛ ɔbɛyɛ woyie nti ɛkyerɛ wo baabi a saa nkɔforo nyame no yɛ deɛ sɛ ɛyɛ bɔhyɛ sɛ ɛberɛ ne kɔ Kristo atorofoɔ ne adiifoɔ atorofoɔ adiifoɔ aba sɛ ne berɛ te sɛ wo nkwa no muhuru nkɔmhyɛ ɛnɛma ɛbɔ ne nyame nka bi nkyerɛ wo ɔmu firi hene odiifoɔ Yeremia sɛ nka adiifoɔ no so gyina ma ka me Nyankopɔn bɛmoma ahunu wɔn bɔne ɛnɛ adiifoɔ ho ananim nipa bɔne
Yesu ka sɛ Kristo atorofo ɔsom na bɛbɛ wie yɛbrem Kristo atorofo bɛs yɛda asefo ade ase sɛ ɔnam na homɔborɔ so na mfidie no na ɛma yɛyi kakra yɛda asefo ade ase hyɛ aseɛ ne kae de bio ma me Onyankopɔn asɛm a ɔnam Yeremia Yeremia so na ɔde ma asase no Yeremia no eti baako nkyekyɛmu a ɛyɛ 9 etifi asɛm no se Yeremia frɛ ɔse Yeremia frɛ ɔse na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ ɔdiyifo Yeremia se ɔna gyanom Nyankopɔn Israel Nyankopɔn na asɛm baa ne nkyɛn sɛ menya menwunu ɔyɛ mfunumu no menya menwunu ɔyɛ funumu no na meniw na wonya mfiri ɛdin firi awotwa mu no na me wonya mfiri ɛdin firi awotwa mu no na mete wo ho mesi odiyifo me ma amanaman de wate Onyankopɔn se ɔram no hom so ba odiyifo Yeremia nkyɛn ɛne ɔka asɛm bi kyerɛ ne sɛ onya mfiri ne maame awo twa mu meto mu mpo no na Onyankopɔn ahyɛ sɛ saa Yeremia maame na wodie mu no ɔno odiyifo Yeremia ba betom bere bi ama na bɛyɛ diyifo yes na deɛ ɔka ne sɛ sia ne na hia me ɔse ɔte ne ho yɛ deɛ esi ne diyifo ma amanaman aha ne na hia me no mesi kasa bi wɔ hɔ sɛ Israel Nyankopɔn yɛ Israelfoɔ dea ɔse mmɛka nkyɛm sɛ ɛnte saa Israel Nyankopɔn se Yeremia ɔda ne maame yam ansa na ɔbɛda mu ansa na ɔbɛda mu ansa na yɛbɛwo no Onyankopɔn se ɔte ne ho si ne diifoɔ de ma ahene amanaman enti Onyankopɔn ɛnneɛma a ɔpɛɛ sɛ Israel anyɛ no ɛno ara na ɔpɛɛ sɛ amanaman nyinaa yɛnyɛ yes enti obi ka kyerɛ sɛ Onyankopɔn ɔyɛ Israelfoɔ de na yɛn nso yɛ wɔyɛ de a ɛyɛ atorosɛm yes obi ka sɛ Israel Onyankopɔn ne yɛ Israelfoɔ de na yɛn nso yɛ wɔyɛ nananom de hɔ a nyame no ɛyɛ atorosɛm Onyankopɔn ka kyerɛ odiyifo Yeremia sɛ na diyifo yɛ ne mu no ɛnyɛ Israel nko amanaman nyinaa odiyifo Yeremia ba yɛ mfie dodoɔ sɛ ni mfie dodoɔ sɛ ni na obi timi ka ana deɛ Nyankopɔn no Israelfoɔ deɛ ne yakɔfa ɛna deɛ Nyankopɔn de ma ne yɛ mu ɛne ɛsɛ yɛ deɛ ne yɛ abosonsom ana yɛ abosonsom wote ase o wonte ase o ɛyɛ abosonsom yes yɛ Onyankopɔn a ɔna yɛ asoro ne asase enipa yɛ wɔ ase a nyina ɔna yɛ ɔyɛ ɔno ɛna kyɛ nipa nyina yɛ hwehwɛ ne ɔpɛ ne wɔyɔ ndo ɔse Yeremia ɛbrɛ so no ɔte ne ho si ne diifoɔ de ma amaneaman saa tam na Ghana ni wɔ na yɛn nso yɛbɛka ho yes ɛde de Onyankopɔn pɛɛ sɛ Israel manyɛ no saa na ɔpɛ sɛ Ghana man nso yɛyɔ enti yɛnni adeɛ bi sɛ yɛte Ghana ha no Onyankopɔn gyae yɛyɛ sɛ yɛnyɛ biribi ɛna wɔ Israelfoɔ so ama wɔn biribi sɛ wɔn so nyɛ biribi no deɛ ama yɛnum nyinaa ba ne me sɛ yɛn sɔre yɛ dii kae nsɔre yɛ dii kae o ɔmo na ama yɛnum nyinaa ba ɔse mete wo ho mesi wo diifoɔ mede ma amanaman tia ɔman bia wɔ asase so Israel tumfoɔ Nyankopɔn pɛ sɛ deɛ ɔka sɛ Israelfoɔ nyɛ no saa na yɛn nso yɛnyɛ ɛna yɛma na ada bia bɛwura mu ɛtɔ da ne yɛka kyerɛ sɛ Onyankopɔn wɔn na de kɔfa no kyebere wɔn na ka kyerɛ wo
hwan ne ka kyerɛ wo onyame se odinfo Yeremia ne bres wasini dinfo de ama amanaman nyinaa sɛ do Onyankopɔn pɛ nipa nyinaa yɛ no sɛ Israel ya ɔman bi anya bi ɔman a mo mpɛ no na mo yɛ tuatefoɔ na mo gyae enye de adakoro saa Onyankopɔn bɛ san na nim onyam na temu ɛhɔ ne yɛbɛhwɛ deɛ ɔkyerɛ n'adwene ɛne deɛ ɔpɛ sɛ obi yɛ biribi sɛ ɛyɛ nipa anaasɛ yɛ wɔn Awurade yɛsɛ nipa no gyina akɔduru mpɛmpɛn so sɛ ade bi wɔ hɔ na nyɛ na ɔka yɛsɛ na wei no wɔde ma Israelfoɔ ɛna yɛsɛ wɔde wei ma ɛhɔ na ka kyerɛ wo. Who told you? Jaman nipa ɛkɔ asɔre no ɛnneɛma wo nyame mpɛ no ɛno ara no ɔmo yɛ no ɔmo bɛkɔ asɔre no masa de Nyankopɔn di ato so obewu na wie yɛ basaa obewuru no abrato agu saa na akɔ so abesi nnɛ wɔka kyerɛ ne wodi fo Yeremia sɛ mete ohumi si wodi fo de ma amaneaman wɔman bia ɔman bia deɛ ni Ghana fo abrabɔ ne wɔ Israel fo abrabɔ open kwa deɛ Onyankopɔn ɔpɛ sɛ nipa nyinaa nyɔ no akwan ni nyinaa yɛ baako pɛ yɛn ka sɛ ɛna yɛne yɛ Ghana fo na sɛ yɛ Nigeria fo deɛ nte wɔse wɔtee no ne ho siri difo de amanaman ne sɛ wɔhunu sɛ amanaman no sɛde na Israel te Misrim na ɔmodo ho pɛ yɛ nneɛma bi no saa na amanaman ne nkaeɛ ne nyinaa teɛ ɛnyɛ saa na Onyankopɔn to pɛɛ wɔn ɔman na de wɔn adwene no wɔn akwan ɛne wɔn anyame foforɔ ɛyɛ deɛ ɔmo yɛ no ɛne Onyame asoma sɛ ɔnam odinfo Yeremia so ɛma nipa nyinaa hunu sɛ sei ne twa sɛ moyɛ ɛfi sɛ moyɛfoɔ ne me wɔse mete wo me si odinfoɔ ne de ma amana no wɔse mete wo me si odinfoɔ de ma friends Israelfoɔ no na aka sɛ Nyankopɔn ɔkasa kwa wɔni mmɔdene timi sɛ ma yɛntena Ghana ma obi mfa nnoma bi na adaeɛ medɔfo ɛda bi ba wuo na yɛwuo no bosom bia ne hɔ Ghana wɔbɛtumi abu yɛatɛn wo bosom bia ne hɔ da nipa bia ne hɔ sɛ wɔse wɔyɛ wɔhene anaasɛ wɔyɛ deɛ obia ne hɔ wɔyɛ kɔnfoɔ anaa wɔyɛ deɛ a obetimi abu nipa bi atɛn bra nipa wuo Israel Nyankopɔn yes ade odi bu Israel atɛn no ɛno na odi bu Ghana yɛn so yɛatɛn ɔsi nti meti ohun mi si udifo me de ma amanaman sisa ɛmu obi a na da sɛ asa ɔyɛ Ghana ni nti wo de wo yɛ bi ahwɛ ɛne obɛyɛ abrabɔ a yɛbɔ no nam fam kwa no so ɔyɛ wadwene sɛ wo yɛ bi ahwɛ wo di nkuguo agye sɛ wo a wo ta so sɛ me yɛ ma na sim yie wo na bɛwie wo yie yes to so fama me nji chemu ayɛ nsia ɛna me ka sɛ Awurade Nyankopɔn hwɛ menim kasa me yɛ abɔfra odifo Yeremia ase ɛbrɛ a Onyankopɔn te asefo ade nyinaa sumfo Onyankopɔn ɛka saa asɛm wo kyerɛ sɛ masi odifo de ama amanaman nyinaa no ɔka sɛ Awurade Nyankopɔn mi so a menim kasa na me yɛ abɔfra tiyo Yeremia se menim kasa misa na me yɛ abɔfra toa so na Awurade ka kyerɛ me sɛ nka sɛ me yɛ abɔfra ɛna isɛ tumfo Nyankopɔn ka kyerɛ sɛ nka sɛ me yɛ abɔfra na mmom baabiara a mɛsoma wɔ no na mmom baabi a me isɛ tumfo Nyankopɔn ade nyinaa tumfo Nyankopɔn mɛsoma wɔ no kɔ saa bea hɔ na yɛ sɛ ɛnyɛ afei Israel nkwa na wɔbɛtena aka deɛ Onyankopɔn pɛ sɛ nipa nyɛ ti na ɔse wɔn masiw difoɔ de ama amanaman ɛna obi ɛna ɔse amanaman no nso ɛnyɛ Israel nkɔ
Israel onyame man ena amanaman no nso ne nkae ne ayakai to say afa ba bibiara masoma say Yeremia ko ka die saa fo no peso mo ye no ko yes yen san twa homra ye beto aso Yesu ka say Kristo atrofo also na be wiye berem Kristo atrofo be sore omuni adifo atrofo adifo wu di bone kra ayese na me be yo yi amen Medase Frade ase edo nyango protest for kache na kodi for Yeremia say baabi a mesoma no baabi o soma ne kire say afi nye Israel honko an wo soma no obetimi asoma no efen say Libya obetimi asoma no Ethiopia obetimi asoma no Moab obetimi asoma no Haiti obetimi asoma no Djibouti amanaman obetimi asoma no wo efen say Misrim Egypt do se babia adentia onyankopon no yo ofra asase no babi ni wo wa asase we so emi party anya awurade dia ni said ye wa santimamu we ye na sante ne asante asase nko a obi te so nko ade ye ne dia no ai saa ne enim no saa ne ye ka no saa na ise tumfo nyankopon na bi nyina tumfo no babi asase da bia ni party wo na ye ne dia nti wodi wo nyina tumi wodi wo nyina obi ntina baabi na yame baba na asase na wo betena Ghana na so akotena Cote d'Ivoire no de obi akotena Israel na wa kire Israel for some dem nyita de montana na munye de mope ade we yifa na besi na Ghana yetie o mampanyi ore yeso odi yeso mampani Muhammad e pa chawo waja Ghana fo bi ti baabi se mu de munti atas sija kasa onyai omai babi ntina Ghana ni babi ntina kuro bi samo de munti akasi no be konkro bi babia no obi kura kios si wa bonso be kono de palo kwapotum ese wunti ahwan unti ai ndi adi na so mfo nyankopon bedofo wasoma me awon to aso amanama ni panchen se nipa wonu se ne onu asefade za konkri nyakopon wo sitie nipa nyina kwani nipa nyina na mo opese ye baako atemu a obi bu Ghana fo na no na odi bu Nigeria fo wasema sudi fo dia mama na man na afei baabi a masoma wo na enka nkyerem so ya abofra ko nda afei se odi fo Yeremia sa fe okoduru e fense Galeria fo ye eno no obeka okoyodana de Jordan fo ye eno no obeka oko Syria de Syria fo ye no eno no obeka a onyankopon etia oni nipa ntem enhyehyeye eno no obema na ka ho asem dino se asem biara ameka wo no ka adentia okowa onyankopon be na hunu de saa nkrofo ne ya enye na waka kire won ya dada nipa binuma mo mawu a ya wre hosem Ghana ni bat ya na so waje awurade adi waje Kristo adi a wonim se ya humobro bi na nyame oyo oso ne asase no wo hunu odokese bi no na me se abosom kra mu ade da kwa no mo prese ye bi ani die ma wo na ntempanto mi se nyankopon oyo asase ansa na abosom ba eni pade ya hunim me nyan secretary bosom tete no tie ni nuasi wo ansa na wo hu bi ba be wura eno kra no mo se yentena semfa ni die ma wo ne ntempanto mi se tumfo nyankopon
mudi na nimo twitiri fom na mabu na nimtia na sa na tie adentia ba bi ebe woto no ese timi ya fidie ma okra ba bi ebe woto no nyame hu mobra na dia ese timi ya fidie ede ma okra to si ba biara mesoma wo no Yeremia kɔ kan kɔ na asɛm biara meka wo no ka o se asɛm biara meka kyerɛ no ka adentia de asɛm okɔ a de saa nkrofo ne ya enye ɛno na meka kyerɛ no waka de saa nkrofo ne ya enye no meka kyerɛ no waka to Nyankopɔn ona no nso yi ne wodi a kyerɛ no soma me no de awo toatoa so yi ya enye no waka kyerɛ me ɛno ɔse me nka me wo ha na kyena bɔne ba ona ho nso bɛsa kasa mapo ahwɛ ɔbɛkyerɛ me de yɛ bɔne bɛsa aka adentia amanaman yɛnso yi Nyankopɔn dia obiara ni wa asase we so obetimi asɔre aka sɛ wa asase bi da ba bi a saa asase we de nya Israel Nyankopɔn na yɔyɛ ebi ni hɔ asase we da ha de enye saa Nyankopɔn ta asafo Israel Nyankopɔn no enye ona yɛ saa asase no mesi obi betimi aka to sɛ nyame bi ani hɔ ɛno de Psalm 53 wɔso odegye ntwese na kom sɛ Awurade bi ani hɔ wasɛi ha wɔka saa nkɔfo no ho asɛm obi a wɔse nyame bi ani hɔ no obetumi aka de opɛ bi a kyerɛ Nyankopɔn de opɛ bi a ɔbɛka kyerɛ Nyankopɔn ɔmfi ni da adente ɔno so ɔma ne brɛ ne mfie ɛne na so de ɔso ɔma ɔmfie ne brɛ ne na ya wɔka sɛ nyame bi ani hɔ a mese sɛ Nyankopɔn no ɔso wɔn ne kum no ɔma nkwa ya ka kyerɛ wo sɛ wo de wuwu sɛ nyame na ase woni hɔ no wɔn ne se wo kum me nwu da mema metena sia akopem sɛ mema mo agye di sɛ nyame bia ne ona me wɔka ase wo kum me wantimi yankume na nka yahwɛ beto kani nyina wia sɛ nyame bia ne oni adade wo wie ni nyina no asa be fa technology bi sɛ na ho na koyɛ die ne nipa na bewu na Nyankopɔn so won ne kum won ne mankwa opa yi hu firim odo opa yi hu firim ne kɔ yi hu firim ne kɔ ɔsiti asɛm biara mɛka ma kyerɛ wo no ka do di fa jwa beja me wo bo se nipa ne hu se Ghana fo no hu se enke yesa di o mo pepi na nka me ka ho asɛm hwɛ wunim kokobo ya bo me a me pa chaw ka me ba ye nka me so me dada ne samna ne nku ni nsu o ka me dada ne wo ira tonton ka me ba ye nka me so me dada ne made a me so me nya o beto woni wo Nyankopɔn ntem ba bi e firi fiti ase e wona e beto wo na sɛ ya dwena koduru sɛ de be ya Kristo a wate ne nka ne wagye bie no ne mobro hunu no bɛda dia ma sɛ de no kore na do ye tie na nkoyɛ sɛ daachi bi wanka sa bedi hu adanse sɛ me hunu ya nka na aka achi Onyankopɔn ni sa nsamone da ye no mo nam na hu mobro so yi ni wodi a kyem no so me wo toto so yi nipa man nkyɛn wo sɛ asɛm biara mɛka ma kyerɛ wo no ka aya asɛm bɛ ya de ɔman nim de nipa de ne ho de nipa yɛ na asɛm biara mɛka to ne kan kyerɛ wo sɛ de ɔman nim sɛ mo bɛte sɛ na mo Nyankopɔn asɛm onyo no ɛno ne yɛ bɛka kyerɛ wɔn ɛno ne Onyankopɔn de akra na ko odifo Yeremia ɛno Onyankopɔn de akra odifo Adwuma Benjamin ma senka me se enya asɔre asenka enya me Kristo ni asenka asenka yɛ atemu ni Kristo Yesu ahini ho asenka ni mobro hunu a wama na da didi amaye yo wotire no waso pa ontie no fanto de tirim onfa na komanye no onye modwuma ebeboa ne kyina
de ɔse wɔde ne ho ne pa wɔn tontwene ɛso ne Awurade bɛhyia. Sister mentaa wo da wode yɛ wankasa hwɛ afi yɛ hyɛ aseɛ nipa te sɛ wɔn awuo woda so te ase yɛ homɔborɔ bi o susuma nneɛma ade w'ani ho ne wi ase na fɛfɛdeɛ no nyɛ ɔfɛ na ne yɛ binom fɛ ɔmo agya hɔ beretia bi kɔ ne yɛ binom fɛ na aka sɛ borɔnsam na nkasa ɛne n'anya no akoa na nkasa wɔyɛ fɔke Satan sɛ woyɛ adeɛ akɔwu ma wohu sɛ wokɔwu ɛna woyɛ adeɛ akɔsɛe a ma wohu sɛ wokɔsɛe adeɛ bia Satan woyɛ akɔwu ne adeɛ bia woyɛ akɔsɛe bia ɔma ne yɛ w'anigye de w'anigye ne mfiti aseɛ no a na awura fi awieɛ ɔsɛeɛ no ɛne awieɛ ɔwuo na awura fi saa na Satan ne nipa di no Israel Nyankopɔn so de ɔno wo hyɛ ase a ɔbɛkyerɛ deɛ wɔn fiti aseɛ ne deɛ wɔawieɛ bɛ Satan deɛ anigyeɛ bɛhyɛ w'ase ɔma ahunu deɛ wɔawieɛ sɛ wokɔwu anaasɛ wokɔpira ɔnka nkyerɛ wo woduru hɔ no wɔwu awie sɛ pɛ na watwe ne ho na waka kyerɛ sɛ ɔno ɔdi ka awu gyaa wo na no ɔno pɛ sɛ ɔno nko aba bɛwuo ɛna ɔbɛfa a woka ho nhyɛnka ne Israel Nyankopɔn ankwan ne deɛ ano wɔwɔ nkwa na nna numero ɔma wote menka totorobɛnhyɛ ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ so bɛwu deɛ ɛtwa sɛ woyɛ na wo nso nkwa a wɔ Nyankopɔn mu no sɛdeɛ ɔwɔ nkwa no wo so wo saka nkwa ɛsɛ deɛ ɔdi Satan akyi no so ɔwɔ sɛeɛ a Satan wɔ sɛeɛ a sɛeɛ wɔ ne kyɛfa ne baakyɛw dagombani ba yɛ dagombani ba last me kan so ntimi mɛyɛ ɛfɛn sɛ dagare ni ba da dideɛ woyɛ ne ɔpɛ no sɛ wopɛ wo mpɛ o awieyɛ ɔna abɛyɛ ne wura awieyɛ ɛbɛyɛ wagya no no biribiara no wɔbɛtumi asesa wɔsɛ asɛm biara a mɛka woɔ no ka toa so ɔsɛ nsuro wɔ n'anim adɛn nti na nsuro wɔ n'anim amanaman no tena nnua ne subaa bi mu akyɛ Onyankopɔn homɔborɔ na ada bi sɛ ɔbɛsa akye wɔn nkwa adɛn nti a ɔyɛ homɔborɔ gya ɔyɛ ɔdomfo ne mmɔborɔhunufoɔ ɛti ɔsɛ nsɛm no a meka kyerɛ no ka nsuro wɔ n'anim adɛn nti a ɛna nsuro wɔ n'anim yi ɛyɛ adeɛ bi ɔmo yɛ na sɛ wɔnhwɛ yɛ ɔmatene mu akyɛ nti wontimi nka nyɛ mmɔborɔfoɔ nko na ayɛ bio ɛna nyɛ nkoa nko na ayɛ bie ɛyɛ adehyeɛ ɛtitiri akunyini ne akɛseɛ mmɔborɔfoɔ ne nkoa obiara yɛ bi afra wɔde sɛ wɔnhwɛ yɛ a wobɛsuro wɔ n'anim na nsuro ne Israel Nyankopɔn bɛdɔfo so wɔsoma wo a adeɛ nipa yɛ ne sɛ wɔnhwɛ yɛ a mesɛ wontimi nka da adɛnti a nyɛ mmɔborɔfoɔ nko ɛna atɔkyema di ho fo adehyeɛ ne akunyini ne anintini tiri wɔ sɛ nsuro wɔ n'anim ɔsoma a ɛberɛ ɔde nkrare ma wo no ebia na ahemfo ebia na asɔfoɔ akɛseɛ ebia na adiifoɔ obiara adifɔ ebia na ministers amanadofoɔ ɔmadifɔ nanso deɛ ɔyɛ ɔhene deɛ ɔyɛ minister deɛ ɔyɛ president deɛ ɔyɛ amanado deɛ ɔyɛ mmɔborɔfoɔ deɛ ɔyɛ ɔdehyeɛ deɛ ɔyɛ akoa Israel Nyankopɔn nsɛm ɔpɛ nipa nyinaa nkwakyeɛ yɛn na kyerɛ sɛ ɔno ne ɔsoro ne asase wura ɛfiri sɛ ɔbaatan bi a agya bi a awofoɔ bi a ɔbɛwɔ ma aduasa na ɔbɛsɛ mu no ɔnyɛ nipa papa ɔnyɛ baatampa agyapa biara ne ɔbaatan biara no ne mma no deɛ obi ate bi n'ani gye wɔn nyinaa ho adɛnti a ohun sɛ wɔn nyinaa firi ne mu ninim papa bi a ne ba ne mma yɛ sɛ wɔn yɛ nnan asesɛ baako yare deɛ ɔyare no koraa no ɔpɛ n'asɛm sene wɔn a wɔn yare no
but in Gobin so and Cadoyarano, or very rejectino, Akopo Monarino was added to him so when the Cobano money be at the Eddie. But Papa say, the entire audience say, no problem, so who said the Atua Plano, and Yakran and Nipiano to obtain the man who soon the man. Some when you go upon no tempty. Yanko Pon per se, obey you may be a free Satan, not Dachi. Was say, you don't know so many about Teddy Cassatro. Was it the other man in Suro? Was it a mean through Adentia? So I may be a different bonny a dra. Nit Yao Maya Cha. Any a queen in a ninty or winado Mwafra. But it's a one say who was Nakopon Lipa. Adentia do Maya Chan, oh, my come on Montanasi be oh. Obia study the two of so. You do for me, I say one fan of what? Would you for I mean at the same time one fan of what? One fan of what? I'm not bread, Papa. Was it in slow? When a name the Omoya Enyen, me catch the one, catch the one. The says when Uncle Ponce, Nipa Biara out in Sakawari, went before. Is there Uncle Pon your own son of a Tawari? When you snap and put that Miss Roman Mabetimiaka. Moreover, be a Mosha said, snap a water free. And then Pendo does of Dimochi, this or more to him. A dear bedroom. Slow money more. Mokasa and see a mamma and Tonkene. Yamunko be salmon and no dika, we are someone that would timid a mamma. Will be no one to me and Farmer and Qua, a patch of Etrosa mamma totally. Yanaka may pay say, will be see a mamma and Tonkin to a conformant Kua. We any other no dawa no no asa sorry aba no why say no oba no asesa ne bodua no asesa ne doso no asa afa na ne kotokre ene ni bo ele nu ema ne esire na nko asa da kogu adaka no ho no ka samire ma ade ko adenti amamre ye ntontwene enipa na be ya ma abere wawuo ye nipa ye nyina ye kwaba bia akoro de nsapan na ekoro mesi ade a ye ntontwene wa asasi so ene nipa o yetene ne de ende ye ntontwene wote ya no te wu ene ukọ ade aka bia ye totene aware aka ye totene na no de asa na miro Yesu Kristo kai oso yin ni na eba na mo nyamu chefa no ye nware wo ho Nyankopon se de waka mo bi titim eto oso dura hini ni ma wotim ndo no ku nyina mo ko emia mo dura nyame wo twa aware ye nim obi ni ku ni yire wo ho the Nipanya do Nyankopon pe wa asase so a say nipa no o ha woni ade no tene na awurade konkon ye no ene na te ya wu ade ene o ne sa akọ wo de wa de obi timi nye ne wonsam ade aka bia ye wira birofo ade bia ne na mo bia wutu adwuma bia wo ye no me see ento woni Onyankopon tam ayonkofa de be ma hunu bone ento ntene emere umogya ni mpa de wa asase we so da esa dachi be ya ro semo dachi ebe ya ro semo ka cho me se enfie bia wo bia betimi ewu enfie bia di me pato afi we yesimu ndi ba bia wo te wu na akola wo be se 5 years awo wu wonwo obi nso a yesi ye wo na ade achi ye wu wonwo obi nso a yesi ye wo no to hospital na ade akwa nchine no wu obi o yete yesi on so ebi ewu sanso na 30 years fo nyina wo hunu bi 25 years wo hunu bi dia to esisa na ade wani ehunu
sana me no mienu ebetumi atoye ti ma ga so bi fo bebe me metiwe me mfa ne nwa me ho ene ya manya mi hu se kyena nya me dia na kyena ba ya me dia age se de o che nkwa no tu nkwa de madasuo mu no mati mani am se o tu bi dia che me mfa de ne ebe kyene nwa me ho ewe se de ebinom ko no saa no bia be ko no obi timi enka se me de ma hu se me de ba na metwe mo akodi akire saa no bia be ko no obia na wiye na no sofo bi se ono no Nyankopon ama no honhom a ama na asama ado post yes na ni so atata me se yam se urade ni pagimi o nyame ma wasama ado post a okopɛ de o enke kan o yede fami padri no muma ma ye hu se ya bia ma me pa taw o de be ne kwai Elisa kura wu o odinfo Elisa wawu Elisa timi wu na de do mpanya ne obi owu so no wawu watimi ansore obia na abia kwai se Nyankopon ti asefo eze Nyankopon ama wo wasama ado post masa ne nipa bi ka asem biara o dwene ho a wo nti ase o to wakati asore ma se wu na akọ na wanya baabi antena oba ha obetia ma baabi atena so nta sa ko de sa fo wi ono so bere bi sa o ka bi ono so de o se won so won wo so won na wa obeji ne di no owu ye na metete sa enoma ni nyina o se wa obeji ne di no ha na betimi abu waten be sabre ya chi ni bu na ten o de pa awon ade ba ko enwanwa na ya ne se obi hu de ye obi ho ade nti Nyankopon pese madem ma na ba benya ne nche tena bre ne sa ye ba to ye tiasi kedi ba bebre ko bokro no but ye nti obi mokro no se obi ko obi no he de ye chi na ye no no ennem obi mokro no ne sa kedi ba bebre bokro no obi ko wi ade ne ye chi na ni asama na samna ne efense support ko jarabra ya tare fufuro se ne ko obi an ko bobi ko bia be bobi that konfo ye chin ne ye hwekwan ye de ne faso a obi ko obosi e mechiw no ko hia tiri modemfo oboto mo hwie o mo de tire hyehyɛw mo hwie potrom de jaatu du bo se obi ato wa ne kasa gu ne tirim se o ko wie bia unnim nkrofo a be hia wo mo ya je se de wachimi pa no o se me de chinchina mewia ne ache no echi na se ebekunu a ye kunu saa na tie se de wo akiri ka Nyankopon ma nipa hunu ne bra tie ase a me se ka nipa pin ko monye omodwe so be de ya person ko mo foso de amemene fia ye ti nyame pe matemba to se de me ka kire one ka kire wo bedofo opeti mo paja me se abrante oba wa so ko ware a eni abusuafo ne nkasa mfa sona aponko enka nkire wo se amamere ye ntontwene osuma difo no aman nyina so ye kasa kire nipa Israel Nyankopon no obi ni snap taka odo opedi atem enya masem odo osi amamere mesrew pacho uwa fa amamere ne ko wonu mayinfo waja amamere ha na konfono chikura waja amamere ha na wo konfono chi o waja amamere ha na wo amamere bia ni babia mse na nanom nsamone yaja no modi ka ne nsamone eno modi ye atuate Onyankopon nim ne be ye achiwade Onyankopon nim ne yaje atum se ye amamere nya amamere no no tino se me sumo Yeremia se ko amanama babia no suma ne ye de ye ko nyame wode opese ye nyina ye
Israel Yankopon, or the Nina Opes na sorry na ba na ye ni ha enibere ni sika enibere fo na bedi de animu ama na wiewie sa ena ama ase okwa asore ehunu se bibi wo a no wasi tinsuro won kakakra to aso asinsuro wonanim nsuro wonanim na wo de medi wachi oso be dey medi nachi Israel Yankopon se Yeremia de meka to ne kana medi wachi die je obedi nachi enkofo no bebo po ahye de akodi aba onyankopon so obedi nachi amoma hu sa ampo ka na ho die enkofo no besu se mra Yeremia so no anamo metu de atia no eso onyankopon so press wo je o man ni to obedi wo no nachi ama o man ni pa bebe ni na bedi nkugo na nim now ka so din for job na ye tie ete roto si so ye ka se osuma me na no 2040 ye sha asenka se ye tie mo me se totrobento o ka se dia so fo bi na din fo be so mo peme ni anya no ni obi ko otimi wo se akọ na so se o ko so adwene ni susu ya wote ye ono ye sofo na bone fo se na sempakani na bone fo se ma Kristo nam na hom so se men kentra wo toto se ono di mu fo bitin ko benya na nka ko te se nke yesio na yesie odi fo adwuma ye tena wo ma yesie a wo beba hane so obetimi atena ono ane pem se me de mepe me awufuo mi nkobida ana asamado mi nkobida obi kwa awufuo bi kwa asamado awufuo mu fo ne yedi paten na fo mo kotwen ada na asamado fo nyina ya abone fo Nyankopon hye abufuhie ba won so Osina medi wachi kanko osina mayiu na meyi wa fi wonsam Awurade asem ni Israel fo Nyankopon no wosie sina Awurade tene ne nsa ano kama no Awurade ka kire me se hwe me de me nsam ahye won Yeremia kasa osi Nyankopon se ode ne nsa kan no Yeremia so hunu se Nyankopon atene ne nsa de aka no na onyame ka kire se ode ne nsam ayede ni Yeremia kan wo ka kire Ghana ka kire friend se Israel oso Nyankopon de sa nsam na ayede ahye ne se onka nti de o ka kire Israel ma o ka kire Ghana fo Israel na abosonsom wo sanso ne ba Ghana ye kotobu ye ko America abosonsom ye de ye wo ebi America nko hu abosonsom so no so de ne occultism ono nko tutupa da bi anya de ye engu no ho enso no obediri asene bosom esi abrekune de obeye no brekune ntimi nya de ye enye bi enso ono so ne de ye no no a shekut eta ha de onso de pa da bi gu no ho Osiro Nyankopon tene nsama ne kama no ka kire me se me de mensem ade na Yeremia ka ho asem na nya wono ne mu ya sefo ade eto da obo a me se nipa no opese de onu na dwene kire na ka kire no en Nyankopon osoma no de nipa na dwene kire man ko osoma wa ye de me se wa na wo te wa obe ya ade ya obe sa asoma ko ne nche se okaka bi ya kire no ansa na abasoma se obi ko ka bi nkire obi no necessary bia ana oba na ade na ekoso na nyade yi enye sa na sa ade a wo pese e fense obesi wo ama oba no ma se wonsi ampa kan ya na nso asa no magu ahya sisi eno ma su egu obesi na nso oba isi ni bumfi wo de aniji a oba sa asoma akoka tro bansa yire hunsi ni o man dabi wa kwa na bia abehwa ka kire ne se wo ye no man se osisi ya na bia ade se no ka tse wo de wa ho me kakra no so ko ka kire se wanyere ne hunsi die ontimi ko ka sa nti Nyankopon osoma onsoma se nsa me kan chedi pasa mo ya ade ebi si da abri nyina age se nipa fo sa do Nyankopon ne nipa ntam tie o abri nyina age se nipa fo to se me de mensem me hye wonum na de me kan wo no eno naka to aso kakra eji chemu ayetu osihwe ene de medewo asi amanaman so ahini hodos to anse wasa be kan amanaman ne bio
wɔsɛ wɔde ne si amanaman ne deɛ yi na sɛ amanaman ne wɔ ahenni bi wom ahenni na kwan ne yɛ akyiwade wɔ Onyankopɔn anim ɔsɛ Israel Nyankopɔn ade nyina tofo wɔn yɛ ahenni mu hene but wɔn sɛ sɛdeɛ nka na ahenni tie no asase nipa ma dane no maka to sɛ ahenni nyɛ bɔne but kwan yɛ nipa fa so bi ɛnyɛ yɛ brɛ so na hyɛ ase o nanu Misrim Israel fo na ahenni wɔ ɛkwan ne na Misrim Farao fa so di hene no na yɛ Onyankopɔn akyiwade no wɔsɔre tia Onyankopɔn na wɔn bi atwa no ho ahyia saa wɔn ne mfiri Awurade enti bere Onyankopɔn kɔ asoma mi wɔ fo mo se kɔ no Farao timi gyina wɔn na wɔn so sɔre sɛ hwan ne Nyankopɔn ade nti ɔno so hu ne ɔno so wɔ ede Farao mi wɔ fo mo se de poma to wɔ no no so afɛ ne nkɔfo sɛ mo mɛ akwa wei no so mo de poma to wɔ ade nti a ahenni ewodo na wɔ asase so no Israel tumfo Nyankopɔn no mo ne di asie wɔsɛ bi de wɔsi aman ɛne ahenni ɔbɛka ahenni no ho atamu sɛm wɔka Yeremia chapter 22 so ɔbɔ ahemfiefo kɔkɔ ɔsɛ ahemfiefo ɔbɔ wɔn kɔkɔ ɛyɛ sɛ nipa bɛdi hene wadi deɛ no bɛsi apakam wu ani ato atwene ɛyɛ o abrabɔ a yɛbɔ yi wodi ka nya sika ne hia wɔ kyiri a wɔhwɛ kɔ bɛfa dura no mawu but obi bɔ bra ne hia no ana kakra ɔkɔ 50 side wɔ na yeye kakra ma no a wotim sɛ akɔ no wɔ anigyeem na wo hyɛ aseɛ na mfi ba na abɔ sɛ nneɛma yeye mu ano no ma wobɛba 26 fui afei wadɔfoɔ nyinaa paaw obiara broke wo bisi wɔnhyɛ yɛ wobɛnom adura wu wobɛtumi yɛ dihene ɛwɔ asase yi so wɔnhyɛ yɛ kɔn bɛfa so abɛdi hene na wieyɛ obiara nso ne hɔ a wotene no a wɔpɛ wo woka deɛ ɔyɛ kɔ no a ɛnyɛ no a wɔpɛ ana meka kyerɛ wo sɛ deɛ wɔbɔ tutu bra koraa no ɔpɛ sɛ nka aba ahyɛ no nkunan yɛrɛ ho wate na adwuma yi kɔ so na ɛyɛ nefa hwɛ ɔma wate sɛ wobɛka kyerɛ sɛ daabi ɛngyae na wobɛtumi anya yarebɔ ne bi wɔ gyae na sei ne wɔ mu no woka no bɛfu ɔbɛsa aka kyerɛ ɔkwasɛ no na ɔde hwɛ ne ma nti nka hyɛ ne nkuna sɛ wɔnyere ne ho fa hwɛ ne ma pɛrɛ ko direct ɛmɛka nkyerɛ ne sɛ wɔnyaa na wobɛtumi anya ɔha wo adeɛ bia nipa yɛ anya bia no ɔpɛ support but adeɛ bia nso a nipa woyɛ nyɛ no awie yɛ asɛm awie yɛ amaneɛ adeɛ bia nipa woyɛ a ɛnyɛ na deɛ hu ne sɛ wobɛtumi ayɛ adeɛ na wonim sɛ adeɛ na woyɛ ne nyɛ awieyɛ na abɛhu sɛ adeɛ na woyɛ ne nyɛ no saa berɛ no wosan wakyi a ɛnyɛ yi ɛnna ehu no ɛne hyia no wɔ kra adeɛ a wɔyɛ ɔnim sɛ yɛ ne Onyankopɔn bɛsoma aba ne nkyɛn na wɔbɛte na nkɔ bɛsan bɛtɛ no ntansi ɔbɛkɔ so atena mu ama ne koko ayɛ tan a owuwie na deɛ ɔwɔ akyi ehu ne sɛ owuo akyi mfie na dɔɔso owuo akyi mfie na ɛdɔɔso nti mfie na wobɛdi na asase wei so no sɛ wokyɛke na wohwɛ mfie a de bɛwu wote yɛ yi wowɔ baabi kɔ but wowu a woni baabi akɔ bio wowu a baabi a wakɔduru no sɛ waka no waka hɔ baabi a wakɔduru no waka no adeɛ sɛ yɛte obi a wɔ ndaso sɛ kyerɛ wobɛwu afiri ha but wonya wo wie a baabi a wokɔ no ɛhɔ waka baabi a bɛkɔduru no sɛ na yɛ papa a waka papa nim ɛyɛ bɔne nso a waka mu ɛhɔ ne ewisum fie aha wisum fie hɔ wisum fie yɛne no Onyankopɔn akyɛsefoɔ soma me ɛbɛ nipa nkyɛ bɛkasa kyerɛ nipa na nka nipa no deɛ ɔwɔ aso ɔtie wɔhu deɛ twa sɛ wɔyɛ bɛtɛ nɛ asɛe obiara ni abere kukukuku do sɛ mede wasi aman ɛne ahennie hodoɔ so Yeremia kasa kyerɛ ahemfo
utie na wahene ne de wo ye ne ya inhyira no de wo ye nya pa opa san ese me ka to na no me nana o kan bi be 208 ana bibisa o ka tem so no wu kro na hili no kudi na samado yes after ko kro ke kan sama woni ora mu afi no waye me mo posei but wo luma wo nyina duru ti wo hutrim se o kwa ko wo kodi ahini ne wo asamado ade te aka tem so mu wo mu kwa kura ampa so se organ na ekura bia wo ko na di kuro ye de won so ko ha na wona na odi wona na so wo fa so wona na odi ka wiye no se ekodi ekodi no ho de a ka wo se no no wo ko wodi ka kodi nti wo kwa ko tu na na ho se yengu bia mu ye de ye ho ntu wo ko tu wo kodi ana sa wo kwa ya he nkwa ana fe na so ko se wo ho hene me hwe luma me hwe me na sa na mi awre wa kam se hey dia mamre ye di pa no ebesa abaye wa ubesa du baby no ubesa esa abofra wasem no nim die nsini kwaso na se wo kwa kodi ahini ni wasam ado hode a wo fa odi ka wuye de otoso menu otoso miensa ahini kwaso so toso be esa ye fense ayi 30 something no sa nkofo mu di ka kwari na okwa di odi ka no no se ye di no wa ono nso yengu to ono nche ne ho na ho ana medie na no ote ya na no onyangu ye no twe no mo bi medie di odi ka koduro ne di no ho de a ka unso ono na da so teso ntimo amu konya mu ya ahenkwa na ahenkwa wa samado ko pepele ni pebo ko tama ni nipa amani nipa namu hwe to se me de wasi ahini hodo ne aman so osina watutu ntu be ka ne omu ya enye waja se o be ka ne omu ya enye maka to se o ka to so de wasi ahini amani ahini hodo so a be se ahini o nya bone o bete kone amana man fa so di hene David di hene Onyankopon nante David ni onkum da man konya David nkunya man konya David mfa snap man konya mfa snap ma abosom ahabonom na dia snap ni abosom sem ne nyame akum won tem ahabonom to so be kan ye aman ni ahemfo aso du be si aman eni ahini edi yen odo so ya ahini ye enye ya manaman ye nipa wisu erade so obesew watonku wisu wa kire Israel Nyankopon se wisu wonim de Israel Nyankopon nyansafo obi a waya asase ma asase spider broni ye miro edi sei miro eni asase ne tiense oye edi sei aya asase firimre santen da bi asase ye mu no enipa ba asase so ekro nipa nyina didi asase so ba da so ye mu no odo pa ye nkonkro nketuo obi timi hwe no aka asase we de ye mu no so da ho no enyenne no asa be gira ha na aka tro se 2025 visa asase we ye mu no ayamuno na fe na Awurade abeto wana no that ni to me ene ye wi adentia odum a won to aso hwa a won to aso ompe de boye ni wu no abetena ase no otonku a kire Nyankopon wo no oya asase na asase nye dadada no abeka kire de se no ye wo no enye sister the pacho me say eyelashes open jai ya wo ye ni nyina wo de kire wo de didi Awurade atem se wani echi se do sie ma won wani so de pen wanye ni yi ya wo kan nyina no na wo nti ase na efiso ye Kristo ni okọ asori nti wo nti ase
na da obewu no me so wo hia osofo e man tokọ bia ne be kono to se me de wasi aman ni ahenie hodo so na watutu why dey watutu enema bi wo mu anye ka ho asem na yi firi mu oso betutu na wabubu na wasei na wadwiri ade enye bia wo one said the person to say the enye wo man nya ba ko o ututu bi ububu bi obesei bi na wadwiri bi ene Ghana ya hini ayedi akato sa hini enye boni o but ahini ni nyina ya Ahab no ma hini na no mo de abosomsom a e mo Nyankopon bufuhie e ba Israel so no eno ati wo se Ghana enye ye ya bosonsam no dosun na o man ketewa ya bosonsam ayemu matwisi awurade be hweye asase pakọ de manum so be mamrante ase asase no yes o mo be prim mrante akoma mbe se asase no adente ya nse ne monyam ye de ne monyam amadote asen do ye osoro ne asase ye de ne monyam amadote asen to be se no enche na atemu na mkwanso oba o atemu ma ya medofo de America so di fight na owuo so na mkwanso oba owuo na mkwanso a eba ada be wuo no uni bibia ye biem no be nyina no ane ne abawiye lodi fo agina beja me ye ne me di abawiye sa na oso de abawiye mayen hayon e ma de adi ani hunu ye mo ye ho modin se be po Nyankopon na kwa ne na tempo ni e be faso ona no so e ma ya home de ama ye kra obe kire ye kwampa me ya faso ono ankasa na kwa ya so wie ene dan kwa kwai akwan ye nipa nsinti wo so akwan a ekoyo ona me ho bro so be de ne di ase ne ya faso ne ye nsinti yenne di yenim asinti bi be si aman ni ahenie hodo so abetutu no adwiri ho asɛe to aso kakra ase na wasi na watenso wata ase aso obewie obedwiri no abubu ni nyina wasa ye de foforo ti nsema American je wogye no ofa so de be yadwuma no woni mi hia Kristo benna me so asiesie na nipa foforo ama de kane no woye no ontimi nye bio ube ona me so beyi na fi sa no ma ni nyina mu asiesie ne foforo osinti ubeduru bebu besi na bete na sa nipa no asa ba ye foforo ubesi ne foforo de no wote kane no ontimi nye sa bio adinfo ne adwuma ni ona me so gi nipa fi de kane abrabobone no ona me so gi wo mfirim wa be nipa foforo ye no nam yeso esiesie nipa e wo nipa akwambone ho se ne wotie bia obia yetimi siesie no so ye mampanyini so ye hwan ohene so ye tichani so obia yetimi siesie obia e ma ne be nipa foforo de mawurade no ono ankasa ne kra ne nipa na ankasa ne kra be ono ankasa ne chefa se ne kra na me chefa tamne yaso Kaka waso. Eyi chemu ye dubako. Osina Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ. Lodi Yeremia si se tu fo Nyankopɔn asɛm ba ne nkyɛn sɛ. Yeremia. Ɛdeɛ na wohunu. Na me se. Ɛna Yeremia se. Soro no kenyan aba bi. Ɔsoro no kenyan aba bi. Na mehuni. Ɛna mehuni. Awurade ka kyerɛ me sɛ. Ɛna Israel tu fo Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ. Ampa. Wahunu. Amen. Onse ti Yeremia kasa oni Nyankopɔn tasefo tie ose afo Nyankopɔn ma ne hunu aba bi ena asefo de bi san sɛ Yeremia de na hunu ena ose wura hunu osoro kenyan aba bi no Nyankopɔn sɛ ɛyɛ no korɛ
ampa wa ye de yi wahu on sa ankom hyewe sa kasa woni so de hunu we Yeremia say de ze Nyankopon omoja no Nyankopon ma ne hunu ye no obisan se hunu de yi na o say hunu o so nkenya ba bi Nyankopon se ampa wahu on se sa so odi fo Yeremia ken meta ka bi wo ne nkomhyem so se hwe eye de mi se wura mi hunu se ni se so se no kore wahu na me kan sa so se no kore wahu na odidi agora ni Yeremia nim Nyankopon kora wo kasa kire no de wo soma no Nyankopon ma na hunu wo se eye no kore wahu we ni parado se ne yedi fo mutibi ka bi eno an se urade kasa kire me se o ma me hwe na me hunu se watoto papa so no ko nyame kora otiw mu no ebe kire o so ka kire no ma na hwe no se wo hunu die o se hunu so nkenya ba bi o se no kore asafo ade se eye no kore wo hunu nese Israel Nyankopon no o kire na ko odifo Yeremia bibi o kire de bibi kanko asina rade ka kire me se Israel Nyankopon ka kire ne se ampa wahunu na mere kenya me ho masem ho ono Nyankopon se wagya o ma na mo ma ye ne o mo pe na che nja fedie wo se kenya na ho de kasa o man ne yo de kasa nipa yo wo se kenya na ho wo de sankra no asa bre nipa nye nipa na kwa asori o Onyankopon se wo hye nipa na che ama nipa na kwa timo koduru ba bi tunu se afa wo bedire bubu no wa sei ni ade no ene wo se me kanya no wo masem se efiri sa bre ko sei ne kasa wo mu yo de kasa wo mu ye na me ka kire me na de kire ena me de so akọ ka kire wo mere kanya no wo masem ye kasa ma na man ni man Israel hu ye emu ayimfuni motiti ni mu akunyini me kanya me ho wo masem ele me se enipa ye bone na wan fo de bone so a wo nipa bone fo ma no aje so fo ne mra to so na obe ne dofo na eno me ne nipa wote bone ne nipa be fo abone so ada be firi asase so a be wuo no wo be to me nkrofo a efo a obone so I tell you bone bi a wotim se bia abrante wosi so ne bia wo nom wi wo nom jot wo nenam basabasa ne ye joso ayi oboy ho ahwan oboy fa ho ahwan obi ye fanboy no bi ye na kikiri obi de seka wo twu na wu a enkofo na wo ti ase a sata no mu ye oboy ho ahwan wo dome wo mu wo hu se wo ma amwa sabe na ta wo penkofo bi nkwase afo bi so di fo Adwa Benjamin na nka wate ye ne nka kasa kiro aye late wo betimi aye wo hene ye be so okoji aman okotwara bo okonwe bo wo be wuwie no afi na wo hen kwa wo fuo mu wo hen kwa wo na bo fuo mu adentia wo hunu se de wo wuwie no afi no se de wo ye nyina na esudni mfaso de ma okra ekwan afaso a ebi a wodi ehini nti ana obetimi anya sofo me se wahini a wotim no ebi a no wafom awurade obeso so wu se pe sofo no obedome no I tell you obedome no ana me se baby Ghana so se yahini akodu na koduru bunu mu yahini de se bonsam jam so tin se baby entino se me kanya me ho wo masem Onyankopon pese obi abeyire obi abeseye o bet hwan ne kasa kirefo hwan na tie awurade ne hwan na Israel Nyankopon no kasa kire na honhom so obete obeka bi akira won to ato so yi na de na aye de nyina aye soso ni paso sa obetini aye sofo difo
wɔbɛbɔ mpaeɛ ma na ayɛ ɔhene wobɛwu sɛ pɛ na wodome no ebi akɔ Methodist na ayɛ ɔhene wokɔ Anglican woyɛ ɔhene ɛyɛ wobɛwu awie na wodome asɔfoɔ no Fathersfoɔ no ade nti ɔboɔ mo deɛ ba na woba asɔre na ɛyɛ ɔmo fɛ na nasɛm asi koraa ba asɔre ɛno ɛtɔ wobɛwu awie no sɛ asɔre no di waborɔ kɔsɛ ahennie no hɔ mfa nkɔ ti no ɔsɛ Yeremia ha koraa wɔne ka nwiri no ɛhɔ no mfa nkɔ ahene mu hene yɛ baako pɛ akwanya bi na ɔde ama sɛ ha di post kakra wɔahunu post na ɛsɛ ɔde na adi tira na wo sɛ ɔwɔ anyame bi a wobɛtumi adan na gu no asene deɛ ɔyɛ ɔsene asase a ɔnkasa adabrɛ no bɛturu no ɛberɛ no nyɛ duru a the brother sister ɛnsɛ wo life da ma mpana twe nyɛ adwamammɔ ɛmfa nkɔsi baabi a wo ɛyɛ na deɛ mesu ne sɛ ɛnom no wopatu wu a maka kyɛ sɛ owuo bɛtumi a ɔho bɛtumi ɛdendenden ɛsan bɛtumi yɛkum yareɛ bi ama wɔ kyɛ sɛ woba bɛwudi woadwene bɛkyerɛ sɛ dabi wei deɛ ɛsan kɛkɛ wobɛtumi awu wɔ mu ɛsan bɛwu wɔ ɛsan mu na wonya wu a ɔwɔ na abɛwu no asase a wobɔ aso yi sɛ na ɛwɔ wura a na nka wobɛduru a na nka wopɛ kasa kyerɛ fo ama na kasa kyerɛ fo wɔ yi ɛdɔfo ɛserɛ wo Israel Nyankopɔn sɛ wɔkanya ne ho wɔ n'asɛm mu bɔne a moatena mu akyɛ ɔkanya ne ho na wasɛm ɔsɛ menka nkyɛm sɛ bɛrima bia yi ɔbɔdwe sɛ yutugu a ada a atemmu no bɛpie no afɔbu aka wo ma asɔfoɔ nyinaa yɛ bi ɔmmɛ sɔre ntia me asɔfoɔ nyinaa yɛ bi o ɔmmɛ sɔre atia wo ɔmbɛka kyerɛ sɛ nka nyamesom ho na asɔfoɔ no ɔmo ayɛ sɛ obi ɔne akora akɔ afuom ɔhwɛ gya kukuwa no paa deɛ ma ɔdu na na watama so akɔlaa no na ɔno no afa eduateɛ bi na ɔde ato nti na sika akora na ɔde ba akora ne kɔn mu bu a ɔno deɛ na ɔde ne kɔn mu nyo no asɔfoɔ no ɔmo yi deɛ wɔn bɛtumi adi so firi nyame mu na deɛ ɔmo ntumi ni so no deɛ ɔmo bɛtumi adi so no ɔmo sɛ yɛ kristosom deɛ ɔmo ntumi ni so no ɔmo sɛ apam dada sɛ duru afɔrebɔ so deɛ a na ɔmo nyinaa sɛ de mmirika apam dada santan ne Nyankopɔn koraa ka kyerɛ Abraham sɛ na bɔ afɔdeɛ na ne wura fi sɛ kɛbɛrɛ Abraham bɔ afɔdeɛ ɛnneɛ ohia no nnɛ ɛduru deɛ ɔbɛyɛ a ɔbɛsɛ Nyankopɔn no deɛ ɔsɛ yɛ kristosom deɛ amemenim sɛ asɔfoɔ na ɛwɔ hɔ na ne Yesu aba ma bɔne no ɔbɛbie pono ayɛ deɛ ama ɔmo sɛ monni bɔne na mɛgye mo nkwa mo bɔne mu no medi nti mbɛba heaven saa na Yesu ba bɛyɛ no agye sɛ ɔmo so awu kɔrɛ asɔfoɔ esu na bi am ka kyerɛ kɔrɛ asɔfoɔ a esu asɔfo ɔka na ɔmo afu ɔsɛ wɔkanya no ho na sɛ wɔde n'asɛm na asom yɛ wɔ ntoatoa so yi wɔde ɔso yɛ sɔfo mepakyɛw memfa ho ɔbɔdwe sɛ ne yi waa na ade ho asɔre no koraa wohyɛ aseɛ gyaa me yɛwowu gyaa me na da wobɛwuo no yihyɛ asi ada bɛka wo nsa gu ho no ɔsɛ merekanya me ho wɔ m'asɛm mu na ɔman no hunu deɛ ɛtwa sɛ ɔmoyɛ fimfiti asɛ ɔmo fomyɛ nagɛ sɛ wote sɛ nnipa bi kasa sɛ Onyankopɔn sɛ makɔ abɔne ni a kasa wɔ ntoatoa so no nhyira no wo saa nnipa a wote bi bɛte wei deɛ woka toa so apa aka ne ti deɛ afei Nyankopɔn ka kyerɛ sɛ ɔman no ne yɛrumia bɛdene kakra toa so ne tie ɔsɛ na merebɛkanya me ho wɔ m'asɛm ho na mayɔ na nkyɛmu a ɛyɛ dumiɛnsa na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ Israel Nyankopɔn asɛm baa ne nkyɛn sɛ ɔsɛ na Awurade asɛm baa me nkyɛn ne mprɛ no so ɛdeɛ na wohunu na mese ɛsɛn a ɛtutuo retuo mu ɛsɛn bi ɛtutuo retuo mu nie na mehunuɛ ɔsɛ na ɛpue atifi fam na Awurade ka kyerɛ me sɛ ɛna Israel Nyankopɔn ka kyerɛ odiifo Yeremia sɛ atifi fam nso na ade bɔne bɛfiri aba asase no so ɔse ohun sɛ Yeremia obusan sɛ ɛdeɛ na nhunu
mani kura agiama nkom hyene anisori ho ne soma no ade tema hunu bi pe mate ase osi onyankopon ema ne hunu mpire no so se Yeremia no so wura osi die na hunu osi mi hunu esen bi atutu ori firi mu ba na ti Yeremia se owura mi hunu ade no wo atifi fam na se Yeremia wo hu ade ne kwa wo hunu ade no wa kire Israel nyankopon na wo da ade ne ti wa kire no ba bi ade ne ye de ewo ene ba bi nso wo sa ade na ho anso no nyankopon tasefo de kasa kire no ade za me ka kire so ka kire na no 2014 se Oma mi unse nipa kokko mienu oba ne be mankola omo be se 12 years no mu fire chiri ba na afi mi hunu se enkola ne bo mu hiri se ya omo tirimi se ye yellow ene gu omo ho se omo ba mo be ka cross hwe mi hunu na mu se afi de omo tirimi omo preach omo nipa no mo de ba no etwa half sei etwa sei se quarter so etwa sei o se hunu de am se wura mi hunu se enkwa no motwa esi na omutirimi no aye hoya satan so mo bufire chi ba ne tirimi ne yelo no se no kure wo hu o ka kira asasi ni wa won to so se mi asefa de me fa pa me ma wo ba bia to ba bi o so twe me asem dan so o ka e ma ho na be sai ewurade master ho na be sai ade na wo ye ni nyame nyo na de ma wo wo sori etia na wo kire nse wonim de kawei yesa kasa wakwa sori ache watena sori mu ache wotua tasa wo ko wu asai nyankopon mo wu anse wo Kristo mo ka we kire wanka ye da Awurade asensu ensi sa da dire nyankopon ka kire Yeremia se wo medi wachiri wani na chi asankofo no ko ka yes omo ye no sankofo na be sa sori apedi wu ampa so esi ene wo se mi hu se esen no atutu wo fi mu no apuwe wo atifi fam wo se ho na safare ka chen sampa atifi fam su na de boni be fira ba asase ni nyina so ene boni ni firi ne ba atifi fam America, China, London, Canada hono ho de firi ba Onyankopon se atifi fam ye fancy Japan so hono atifi fam soro ho o so hono boni be fira ba asase ni nyina aso ampa so di opare enne boni nyina ho na firi ba atade ko ni pa be hye be ye chi wade wo kwa so won sha atade ho na firi ye de wigi no ho na firi ba eyelashes enku ene ye tuma ne ya kese esimi bisa China ni ba bi wo China say ade na me ba he mahunu se emai munyina amoto susa esoso abibifo no moye etuo nku di ama wo mo de ye omoto ya kese China ni ba na ka chem se blacks no Africans no mo ne peto akese ntiri mo ya ama wo mo no mo de omu hia o matimi aye de ma ba to bokese beto no de eno mo de aba ha o se tifi fam na boni be free be ba asase nyina so nku ma de po ye ho me ma de po ye ho nyina eno na me ka me na duru anu ayi kokko nyina ho de free ba o ba gay ne ho anwan nya ho de free ba o se tifi fam ena de boni adwaman nyina ho de free ye de e ba ha e ba ni ayere ne penti karakra to aso osina hwe mefre atifi fam ahinie mu hwe nyina wati tiango pa se ankofo no so no onya wo mu kwa wo maka se ade be ye bone a wudi no mane nya wadin se wo ya afa wo di kwada ena betimi anya ahode de beto kina wo senti da bi ba obefre atifi fam ahinie mu sua ko nyina ra Awurade asem ni ize nyankopon no woka no na wo nyina ba de won adwa abesi Jerusalem apono akasia no ono oso bebre wonase osi de omu beye ni nti obebre wonase
ɛwɔ Jerusalem apɔnwa no ampa de ɔpɛ nam sɛ ka aman akɛse mu hɔ nyinaa Nyankopɔn ayɛ adeɛ bi sɛ Israel apɔpɔtwa wei no aman no nyinaa deɛ anidie yɛ deɛ wodi bɔne asa na Awurade yɛ wo hunu Nyankopɔn a ɔyɛ ɔsoro asase amu no amfa ne di ama no saa na ɔbɛyɛ wo ilaso bi ka kyerɛ sɛ hu sɛ Trump wasɔ ayi Benjamin Netanyahu na kɔnwa mu wɔn so wɔn tena ase hwɛ Israel ne America kanyɛ friends America mampanyi kwa ne nkɛse Israel mampanyi kwa ne nkɛse ɔpepa Trump de yɛ ho ɔso bɛbrɛ wɔn ase de ahyɛ hɔ ɛnam nneɛma a atuate a wɔn nam so ma na fa asase nyinaa so ɛno nti to aso kakra Asemefrɛ atifi fam ahenni mu sua nyinaa Awurade asɛm ni na wɔn nyinaa aba de wɔn adwa abɛsi Yerusalem apono akɛse ano ɔbɛbɛsi so apono akɛse na no ne nafasuo nyinaa ho ahyia ɔsɛ ne Yuda nkuro nyinaa ho ɛne Yuda nkuro ho ɔsɛ na mɛbu wɔn mu bɔne nyinaa ho atɛn bɔne ho yɛ a nkasɛ wafa di deɛ ɔmo yɛ na ɛba ha no Nyankopɔn sɛ yɛne wɔn mu nyinaa bɛfrɛfrɛ aman so a yɛka nyinaa da bitwa hyia ɔne Israelfoɔ so yɛ deɛ ɛka ho na yɛ nyinaa ɔbu yɛaten deɛ ɔde bu Israel atɛn no de bɛbu ama aman so yɛaten nti me sɛ ɔman bi ni deɛ ɔmo yɛ ne so deɛ Israelfoɔ yɛ deɛ nhyia ne nipa ɔtem asɛ nkanya ase yɛ ne nipa ne kaa sɛ Nyankopɔn soma wɔ yɛ deɛ ɔno pɛ na ɔbɛka yɛ deɛ akyerɛ no de Nyankopɔn nim sɛ woyɛ a ɛnyɛ na wonim sɛ ɛnyɛ na nso wohunu sɛ ɛyɛ no ɛna ɔde soma ne nkwa nokwafoɔ ne ba mo ntene bɔ dawuro oti bia no ada Awurade ase ɔsi to bɛboaboaboa aman no nyinaa no de wɔn ɛka Israel ho wɔbuye nyinaa yɛ deɛ yi ade na wɔboa ya no de bɛka Israel ho wɔbu aten ɛnso de ɔde ama yɛ ɛna nso de ama Israel na ɛso sasa na mo hafoɔ ka mo se ɛso de ɔde ama yɛ bibima ɔso de ɔde ama yɛ ɛna ɛso de ama Israel afei de wɔboa yɛ nyinaa ya no bɛbu aten ayɛ den ɛda bɛka Israel Yuda ho bu aten ayɛ den ɛkyerɛ sɛ de ɔde ama Israel no ɔde ama amanaman to sɛ na yɛ bɛfrɛ yɛ nyinaa twa hyia ɔno abo sɛ nso Ghanafoɔ ɛnso Togofoɔ ɛnso Beninfoɔ ɛna nso Israelfoɔ yɛ nyinaa wɔbu aten pɛ Elias meka sɛ waayɛ ka sɛ ho afoɔ exam sia ɛkyɛn kurom afoɔ twerɛ no ɛno ana montomuru sufoɔ ɔmo so twerɛ wokɔ ɔtwe bɛwia ta ɛno ana ɔmo twerɛ saa na akɔ dɛnkyerɛ ɛno ana ɔmo yɛ deɛ ɔmo twerɛ saa na akɔ nkranya wokɔ Efes akɔ so mu a ɛno a yɛnka sɛ ebi a we nte kasa we nte kasa we nti adekodeɛ na obi yɛtwerɛ maths a science a geography a social ɛno na obi yɛtwerɛ yɛnka sɛ na we yɛ we na we yɛ we adekodeɛ no anani sɛ nipa kora mo nhye ni a mpra na ɛsɛ tufo Nyankopɔn mo pɛ sɛ saa nkora nyina mo hunu mu de obɛyɛ kurubifoɔ daakye ho nti na mo wadwene we Onyankopɔn bɛgye ne nkwa ma ne da nkwa no ɔno nso so wɔmfa deɛ ɔn deɛ no ɔho de ɔde ma we na Israelfoɔ deɛ yɛfa sɛ ayɛ dene mo deɛ no ama na ayɛ mmerɛ aka jo sɛ deɛ wɔn akora ne sɛ maths exams no deɛ akye motafoɔ ɛtwerɛ no ɛno ana nkenka sufoɔ twerɛ na wɔayɛ akye mota nkola ne nkenka sufoɔ nkola ne yɛde geography science baako ɛma ɔmo nyinaa ɛbɛwie sɛ nso ɔmo de wɔayɛ kefoɔ no ɔmo de ade ne ba no ɔmo de ɔmo nhwɛ ho ɔmo hwɛ sɛ deɛ de abrɛ mo no akora bɛ na de nsi yɛ wɔnhwɛ baabi ɔwɔ na ɔde nsi yɛ bɛte deɛ yɛka na sena aboa ne kyena saa na Onyankopɔn ne yɛ ntɛm na teɛ nipa amanaman ne Israel saa na teɛ deɛ ɛfa sɛ Israel yɛ akye mɔta na ɛfɛn sɛ Ghana ne yɛ no nso yɛ montomuru so ne nkenka so ne karakra to aso ɔsɛ sɛ wagya me wayɛ deɛ wagya me yo maka jo sɛ ɔte sɛ Nyankopɔn sɛ amanaman yɛ nyinaa yɛ deɛ yɛgya no ade no nka sɛ yɛadɔ no
eti de ye gu ase ha ye no enye de onyankopon pɛ ye no enhyira ne de ɔte kasa de ete ye enye de onyankopon pɛ ye ni o ye mfansi onyankopon ya adom ebeto aso na me adom ɔkyena bebre to aso wɔse sɛ ye gya no de ete onyankopon bɛka se ye gya no de ye ne yanke ye gya no de ye ne ye ne opa agya ye gya no ne de ye ne ɛkyerɛ sɛ de ye nyina no ye firi awosu ne yɛbutuo mu ne yɛho ne nso mu ɛne yɛyɛ wɔ yɛgya ɔno akɔfa deɛ nyɛ deɛ ni kwa sɛ deɛ ne monyam ne ɛne die ma no ne yɛde ɛwawa yɛ ho me sɛ obi kora tumi kata sɛ asantima mu a yɛwɔ anasɛ Ghana yɛwɔ no ɔmo sɛ Ghana yɛwɔ no abosom na nsase yɛ ɔmo dea na wo nka abuso sɛm bosom bɛɛ na abɔ asase da ebi mu tiri ka Ghana ha yɛwɔ no deɛ abosom na asase yɛ ɔmo dea na me sɛ wote asase yɛ so na woka wɔ ya nyamba mankrofo adwira asase na to gu asɛ no I tell you wo yɛ ɔhene na usuo na usu ntimi nya ho hwɛ na sɛ wo sɛ asase ne yɛ wo dea adente wadi ka kye ni munyam e de akoma dɔteɛ iduasini didi ɔyɛ ɔsɛ ɛsan sɛ mo gyame yɛ ɔno anka etwa sɛ yɛde ani die ne suro ne konkon yɛ